tete ya na wantimi antwa bia hadwi nso owo kurade a oyeye ya ne na mebusa no se enti se ya ni nyina ye bekọ no ana akekuma bi na mfinhyia mpem 229 no etwa ne ti na ekọ nyansapo kwiw ne de nyame adaroma nyame ne yedi ni ye pa na yahwefo ene yetiefo nso mo ne yedi ni ye ti ye ho ye yedi sam nso mo ho ye e wo ho no mo ya betra si de na yo oman no asanteman no kumaseman no ena afei amamre no ene amane no ene hiayen a ye bedi hu nkomo ti ye kase nyansapo a no wage so tia wade amame se ye sane no madwen ba kwaso esanse abre bia no ye nananom achichi nyansapo ekwaso ni apo bi onim de na waboa ni esane no madwen ba ekwaso ohun dada tumi tuntum black power sana ni din de bo 7 days e wokumase eho ena owo obutu oye ne dwumadi ti de odu 7 days wa padwani bo nse bo kakraka bi friend bo ka abene eho udu ha let's what do na josu wonu nenne ye ne no ebedi enkomo nyame nke ho na ebiretia wa akai won fi nwura fi champion mienu ene aduonu num no na ne ankoyie e wa afi mu no on se san basahare so emfa ma wo ene me ene ye nyina ene nyansapo ediduma nana akwa abai se wo ho ye de o metiapo woni bi ansi akakuma bi na afi kwa wiye o se ya ton obi aseden ene de obayo ye de na ma abaifo ene amantam no ye beku na dibronya nana family kakra ni ensori so nukre trudo nukre trudo ye obi asame amantan sa aponche abronya akokọ bronya nantwie ebeka 15 days ama bronya na adura ena sa ne ma no ehyaase 3 days pepe to moyi ehyaase 3 days pepe mo krosu docket ya ton boto ato na de meyenu ni afi bi e be so 15 days no so ya medical reading by reading. 15 days na mo be kom. Me shaase me de no me shaase on the 9th. Be ka 15 days na 15 days me 9 days free. Na me de akọ rounds 16 ni na ya kwa akototo. Na sa tam no me da me nsore ntem. Ti se bi a day beti ma ko bi a be 3 regions a na makoto. Me to a na ma be ja wo. Ebi so to e de ye o mamamre se de yamantam odwan ai de be di bronya no ye woni pa ya dan na odwan de be di bronya eno no obi na besrew no wakoto na wo ye keke eno de eye me boso mpanyin no ena de spiritual money ni ba okay ma ye de koto na ye ha no ye nyusu nipa emfa nye sacrifice on se me kire se na ntwe gina ene nipa gina 1k na ntwe nyima boso me nkron sa na nipa tie ti ade a wodi nipa ya ebe ye no ha hu nkofa na nipa nye fa na ntwe ye nti ne duru ho a de yamantam no na ntwe no ye beto bi ye prako bi ye akokọ bi ye odwan bi ye aponche nti se yamantam ya meden nmehu si yamantam wa de obehu ni se wontiapo wo so a onyare na wo ho na wo so ye ma hyew wo ho abo wo so ye ma hyew ebi de ebronya ebi de enu yi a obi obeto amantam na nu yi a no wa yisu obi obetwa ne bronya tibo wo so ye ma hyew to na wo ye ma hyew dey 3 times a day 4 times a day sir body no kra na kasa kire wo se mo ani nko body no na body ni benya problem body nya problem kra na be pia ko ade me akoso minu ya nya bete na we nyina nso be ye idwuma de sa wo weta so san watimi ade wo enti de wo mu ni se wo be kwa busa akwahwe se afi kra de na ekoso enti abusa de mesra nko ba bi fa ko wetima kwa bisa no ba bi miensa e dia mienu de be gina ba ko bi o so ne miensa nyina e be ye pepepe si ne miensa nyina ye pepepe ba bi a wo kwahwe ase kokoye no
na ne miensa nyina so ye different eh ni miensa nyina ye different na forget o miensa nyina sa fight ko ba bi miensa emo ba mu weta so se wo pebibi ye wa ahun bi wo fi a se wo ye konfo na wo nye strong wa wo so wo ba busa no oba ono baba be bu awuram se ono no ye bosoma obekere wo mfu se koyi ti se o sa ko ba bi fufuro obetuma ka se da bi mi musu we ba bi management bi ye mi no begina no no aye no okay se ni nyina nso pai dia ene na ko ba bia foforo na sa akoye ni mi ensa nyina nso boma hyase na ko ba dia hyase na kokoye enye sa nti ma wa ba mu wa busa ho weta so pe bibi hu na be hu ene na ma me wura ho ameti ho yo ada afi na ebe kwa wie nso sa yo ya se ebe kwa wie se ya mu akukuru hwe ase omo a te se obi be bre ne ho sa afi ne be so na yale enti na de one ne ma be di kura na aye di na misire na nanom se yahwefo de o ma ne mpale na yahwefo titire no omo wa obi ma so me de se kwam kura de me na me ba ofi a wanu a metuma di bi ne ese aburuchire ho no obi nko bi fie o ya bi ne kuro be na nipa akofo ato ye ho so wo sa akọ hyenkramu fama no bi so kura de ne me ma no kwa de omo mobro mo chehwa ko wo ntimi nhwe wo ba wo duwa ni keke ko hwani se kwa wa benya problem ti e be sire na nanom se obi a ohwe ye bia no o how bi o wumbi anya na nanom fa nensa anto so no mu ntimi nsiesie ma no mu mfa ye ntwa afi nkodu na wie na 2025 yensa ntwa nko na chikura na de bibi nti okwohye ne ho akonfo a na aka bi nti na nanom mfa mo nsa nto na koma so mo kwan to ba bi akwan ni na ya hwefo de mo ni ye de ni yiye papa firi se o hwe de ya hwefo ne ya minia o twene ho a anu odi na nka ye ne se ne ho ase ye betena se na titirufuo akoto credit akoto ne phone ne yire kura anu aduane no se da bi me ko hwe black power ansa na me ko hwe nyansa pansa ko papa bi wose wonye mfinsi aduo son miensa na ohwe ne a o mu so onu anyini nanso osua de free ho na me say wow 73 years so o hwe esoko no mai yes asia bibi free ho a na say adom nsira enti ni nyina so ye santehina dawroma nene santehina dawroma yes o do ho bo abo akotokora ayi friends abo ya soro bo a okotokoro nka soro na sabia ku nto bende na de otu okru wie no okra wie no obra wie na na ene yen mitue me ba no ne prekope na ede na atase anka nyanza se mo obi mfa bi no nsia sane na anka ene na ya fidie we aso anka san se be yen ka adwen e wo fom wa wadwene wo fom a wonu ha ende no kore a wo kan ye yade ba ko abesi ntim sesi a ne se won se afia hyase na obi hyase se afeso a ya na de one ne ma bedie kura eden de ono abedi eden to wo hyase no nya kwan 1 cd bi anu de ato 2 cd bi anu de ato no abo anu a December ya first we sabra wo bre ni nyina aso bi anaso akadem ti mefa akwanya we so na ye nuanom so makodi aburochire na ye bibi mami krata bedin ho a wose mafa asasi me kohwe e mafa nti ye mu se ho se wo na wo fa obi agapade a enye wo dia e na wo de beye enne de nipa ne di awreho e bi abosia bi kura na okopoye okodam atika waton waje di o nipa obedi se asika ni bibia wo asotwe nti se wanye a na de ne beba na nantwi no kura ne podua na nka no to na wo de ekom wo na beka wonse sa beno dia o munya ya ne tia mo nantwi dia no so ti ase e ya hyenso de keke so ti ase e kai ahun amoa na ye de ma ahun hu no mo ye den nantwi podua re chetumi bia ni mama yenko ene minim ayare hosem fi se nanu akra nkasa ye ba ye ne na na ebo nkomo no osisu bia se mre na aka no aye bra ehu bibia timisi ayahwe yie ahobambo ene wo se nipa ehwe no obo no ban ore mre tia we a ye ne na na edi nkomo ya boss man hene wo film mene wo kasai onka atiasefo ofra ne ntuma wo tintim a okọ akura aka mamre ne amane esefata ne ye be na akura de agya no kwan ye betu obe na no dendenden e ka se John Mahama ko ho no na wo de tu nanim se ne kwan mfuturu a e wo mpatam ho mfuturu kura eku wo mo ne ade se de osi bo na den kire na den
ɛwɔ men nsɛm ne tita amanyɔsɛm nti no dodoɔ na de ahyɛ no kon so yɛ NDC ni ɛnɛ minimum ka sɛ owusu bright dodoɔ na afrɛ sɛ si confiance hwan wɔno nso ato nananom ɛwɔ nsia no oyɛ sini twani a wɔte sini twa ase ɛwɔ hɔ no mu saa ɛnso ɛna benyiwa little no ɔno nso fiewura ɛna odi mu akotene paa enti little to kɛseɛ ɔno nso wadane a wɔfra ne ntino mu ɛwɔ tenten a eguso ɛbobɔ so maame ɛyɛ gifti adɔyɛ owura yi gifti adɔyɛ ne maame a ne nyina anim no awɔ agaga ɔno deɛ wɔn to nwom no nso ɛte ni twa ase saa etwa sini maame wɔ yi sini paa kuma wudu no odi mu akotene na nsa advert bi NM TV so ɛyɛ ɛwɔ advert aduro bi ɔmo yɛ ɔno na ɛyɛ kpoho no a ne ho ani ka kɛkɛ ɔno nso afiri mu ni ade a so ɛdeɛ na ɛbɛyi ɛdeɛ na ɛkɔ ebiretia wa aka yi deɛ na ka yɛ yi ɛno ne yehu bi yɛ ana na den ɛna yɛnyɛ nana yɛnhyɛ aseɛ na mmisa na no ada na wo kan yɛ sɛbrɛ na aka ne nyɛ brɛ a ɛyɛ ahogono so ɛyɛ brɛ a ɛyɛ ahwɛ yi ani da hɔ ɛne ahobambɔ ne ade nana yɛ sɛ nipa bɛɛ sɛ nan na mede ato dwai wɔn mu nyinaa nso obiara bɛka sɛ Ghana ha oba saa ne nyina mpo no wateɛ ɛna meka yi ebi nkɔ bɛkɔ so asisi akɔpem da de bro nyane kora na bi so akɔ na deɛ mɛka ne sɛ ahwɛ yie ɛna wɔ sɛ yɛhwɛ yɛ ho yie fi sɛ 2025 kora Asante region ahemfo bɛwu paa na ɔmbɛfa poison so na awu tiɛ na yɛbɛpɛ na yɛaka ho asɛm na enuanom so a bibi nti wɔn afiri mu a wɔn ntumi yɛ mfa afi na nkosie mu yɛbɛsrɛ nananom ne nyankopɔn so mofo mo kra nsie man na ɛbɛsɛ yɛ ahomete ni tete ya na wɔn ntumi yɛ ntwa bia ha adwen nanso owó kurade a woyɛ a ne yana mebusa me ho sɛ enti sɛ ya de nyina yɛbɛkɔ no ana me wura kura fi Ashanti region chief imam ɔno nso saa asɛm bɛ nti sɛ ya ne yɛbɛkɔ no ana yɛ de no bɛyɛ different muni asɛm bi sɛ obi nim kwan yɛ obi bɛfa so mpɔ bɛkɔ ɛna aya na ɛma no ɛyɛ hu ɛno na ɛkyerɛ sɛ nipa wote hɔ a ne wɔsusu amemɛ ma ho so akyerɛkyerɛ wo ho ɛsɛ sɛ bi wonya wo nan ɛsɛ wo deɛ woyɛ nipa se ne obi no na mame atete so because wo kɔda no nim deɛ bɛto ade tie ɛna mo so mo kasa tie mpanyimfoɔ no mo so mo nhwɛ yi kasa tie mpanyin bi a dabi no bia ne kasa tie no ɔn sɛ obi a ko no maame ti pensoɔ ɔne wo papa ti pensoɔ ɔne wo nua panyin bi ti pensoɔ no oyɛ bibi mpo a yɛ de ani to na yɛ hu kwa yɛ bɛfa so yɛ bɛkasa akyerɛ no because nyankopɔn koraa sɛ diu na ne wagya ni ɛna wo nkwa na wasase wɔ so adɛn no anka nje sɛ menni wo mu ni na wobɛyɛ yi because obi a ɔne wo papa yɛ pɛ ɔne wo maame yɛ pɛ wo kasa tia na deɛ na wayɛ wo so yɛ wo nkrofo bebree wo kasa tia mpanyimfo ba na yɛte sɛ ɔmawu na yɛ ya asema wo kamintwa wa no batime wa dance die atwema agogo station abrantie bi anu ho ne ne din ni abodam na asemo ye nsimani echi na mkoya mkote ye ese papa panyin bi eba ha obefa ka no no ne so ohia ma obi a obedi watam obi ono obeko na kasakasa ko baaye ma obro papa yi anwunani nso ya anwunani na o se obehu ni besi me no kasai abrantie ni wawu na de ko baaye yeso ohunu ya ma ne hwa eye kakraka na afi woda ho no opro ansa na owu on se eba saa no so omko fa akiri na de woye ne saa de beka se onu mum na nipa monefo ba de si yo montem no de na oni ho enye nipa nyina na timi de asem che dabi wo ha wo ye den on fa nchew obi kwa ka asem tia obi na me ne yare abo no ama na wu enti wanun panyimfo se to wano nareka so wano so a ntwa su wo se aduane na ade chem enye bibia na wo se wo ka na wo dim panyimfo atem na se bi oba akora na woni na twempena na matena gya na wo di ni twa asetem je se tan obi timi no oba akohia na watwe na degyam na wode aba abonten je se wotwene ho a edi na wiase ikoi ni su kura keke kura na bi nyanzu sanso di na ekọ nipa no ni na ye bi se aware mpo na mo ware ye na mo agyae a odo na mo di hia ye no ene bibi nti anko sa ne muate a entokwasem atembiesem court sem na agapade na mo pere ho na anyambia akora mo de bekoi mo na ewua me de ne dan bi asi na daka mu yakoda hwe wo hini bi tena ase
na sika ne agwete eye ne de owu ye no ne fomu kura woda so no ya mana na so amansan fomu a bodani kura se be wowu a ye de to so no eno ne ye de beto ro so se we na ye mfa ne da no ade Ajaye kura se do ko ne ajaye do to form team flat na ye na wo ye jawo na bibia kura nyima wura ko se sofo be bibia awie no ana ahemfo na be bibia awie se metuwe ni ayi bibia awie a ya kan se munye ntem na ade ne be se ai se we fra wade ade e be se enti ye hwe we nyina chi sa ye nuanom bone ana se de wo ye wo nua enti die na wo be ye hwe me ka fa ye fidie we so se heaven bia ni ba bi a o pre akoho ne mu benya wasotwe ne wo heaven wo benya na sase we so o papa wo be ye be wu papa o bone a wo be ye no wo be wu a e tan yankasa ise meti we na me hye me dem ne gya atom na ma hye a atemu da be bi na me se ko na nya me de wa ha ya wi obi ete ho okọ wanya accident watete ye de sovi ene piepia no heaven ben na wo pa ko obi su ko da ne dem ade chen wanyale wanya hwe wowu kama enti se nipa we ne wo a wotete ye no hwe mo ye pa na die besere obi da ho pro opewu okro wu ma ye wura fi we nyina ade ya Kristo suma be hye wo se Yesu abewu agi bibia na Yesu wu ye no odidi atem Yesu wu ye no owi afo Yesu wu ye no oba apu Yesu wu ye no otomana Yesu wu ye no osisi obi o on fankrofo yire enti men ka se Yesu abewu agi won kwanti ko fankrofo yire afa ho adi emwa wa wu nim se wunu ayiri ni ye ware ne kora wo ko obi ne ho akire ni to fa akire no oba na akoda ade em nana yenhwe goso man ni edi baba ne de na onim fa no kakra ye obi abasa kan bibi kakra fa golf man se oye plain what is me papa do man hene papa ayemfa wo mo bo hye no e bo ma dwene dem se mienu na no bo mo din ena me papa ya wo ba bi o mo ye pra wudi am wura fi no kuru ti o pam chedai ai Ntobroso. Ana ntobroso. Aha. Tobro. Drobonso. Oh, yeah, from papa di tu. Drobonso. So one dem a che de lusu. Yeah. Oh, David cheda de no be lusu dada. Oh no. One dem a che de lusu. On say titi no na wo hena no ye boro. Ene ensesa ye. Se wo ya ade ne ka wo hene. Na ehye no a ne nkonwa so. Obi o tie konwa so bia ene ne ye akonfo nyina ene obi a oben nyame wo ye na de na hye na nkonwa ne ahonhom no aso nti ye besere se cheda won san kopa me papa chew na de obesa aba se de be ya Ghana fo be hu ne mobo na nyam bia na be busa se enti boys no mo di cheda ti bebre na se no mo di cheda yes baby o kwoto aba no na yire na kwoto ye ba kwa nto aba ewo unse wo ho se ya enwansena no ne wo wan mu mu hu pa odi wi a eko onse se wo tie krontu ja se wansena en se dan enya da osa me krontu na we wo be di wi ne krontu nya na ewu a woko wo ma ankofo vote ye ko wo ko se oni sika wo sika nko pe bi adi se de ba onse ase e betena se nyina ya boto fi se man hini wu a obi ani wo tan kora na aya areho se nti de mesere ni se ye nyansapofo yi de o se timbo mpa emo ahwefo ne nyansapo kriu ne de obi odo nyansapo bia ne sa ewu bi se de ametoto ye na no hele baba ni bia na sa o da bi nananom na sa amamre de nyansapo de se onim se amamre enya asofo se mo nesi yebegu nsa e de ma nananom se omumwa ya nyansapo ye kriu ni ya busu ye omohwe ye ka se na de obefa bible na nka wabɔ mpa ya oh David me de bible de me fa bi na bisua se me ne fa data de mu nyina nante dawo me ba wiase Roman nko na makobida na wan che ka shoko ama yesofu na me na me kuta hye oko anga ka so dem ma so dem na me kɔ no ofen so me ne buhye pa kwasi sapon mu nyina oh hey ama bobra o ani o si mache o mi si mache okay ati de bia me ka se sofo a me trase na organ na hapa ye fa data de
ene bu so ba kwase sa da so te asetade no ah da so te ase na se no wa figase no minim si ya transfer no dia na ne kuro hu me obehu mpo di tiri mi afu saa wonyini ti no na me ne ko kuro we abofo chichewere ekoye mpaibo ye mpaibo na satam ne de na abofo so fufuro o si mana me se papa o si akromfo asesa me dem ne ma begu abonti o mu nya card ai beba no mu gina ho ampani mpaibo no ma ko fa care plan wa she wudin su imanu nyame ne ho se dia ko esesere ku ni ho na se de ku ye nyame o sa okay ye nkwa ni gugu nsan na oni me se me wa asofufuo bi a so mo de Yesu calendar bo ho no mo bo mpa ya no mpe so mo hu nyame a sesere ku anim na eba omo wo na ase omo nim na ase kura omo nim na ase da sa enyo na ahwe wo mo ma wo mo tumi ma obi obo ne mpa ye keke enso sesere ku anim wo obi kura Yesu calendar nti nam sa watu wo mo ne be ka kire wa na bebre frɛ me ka kire me wonderful bebre frɛ so ti ase wonim sɛ wiase na ya bibifo ye ne ye dia o ye ne ehu mu kura na broni abefa abeje no wakinchim yensa so ti ase se gold ye ne ye dia o so om ne ton gold mai se ye wo beto akonwa kura na gold mu a ne broni na de ma wa kofa no wa so nti ye kuta nyansa anyankopon de ma ye nti ye mompa ye ne ye hwe ahwefo abusia ye ko na yakobu ene de ye modua ene de aduabo nim ene nsa na ankasa wa ankasa wa kompoto ho pa ene nsa o kasa ni nyina na a che se wo ra ho was nipa be se ni ntin be se ni mam de agu Chanti Region Chief Mam boss man hene little ayi maame agaga yi na si confiance wa wa wo hwe limam ya wo firi mu ya den ya wa bompa ya ma yeda wo hwe movie fo yo ma firi mu ya hwe wo mu ya ni ageda wo hwe wo hini nso a wa boa ye nuanum bi wo ba bi a wo mot te se aweho enti ye nyina aweho no so na ye nkosu en ye mfra asase ya abosom anwoma ni nnua ene wo mo twa ehu ahia se de aduro ne de aduro wo mo abrabom ti wo mo mra ye nsra bam na ye sa de a atame es nana ye nkwa fidie so e de ma ye nuanum mo gu nsa se wo ye wo hene se wo ye komfo se wo de nsa e kanche ayi bibi on se obi tibi fa nsa wo se twede ampon ye kire won nsa ne ma won nsa enye no kre oh sa se no anso ne ate a enye no kre je ne no kre ne de hene twede ampon ye ma ne nsa ti no se ye fa bobisa en ma no ne ma fodie butia ti twede ampo ye ma wonsa enye ye kire wonsa ne ye ma wonsa si nyame de wonom nsa ye de na akwoche nsa na bobisa no mo de ye de oba buru munia na je so bobisa nye nyame nanom ye na ho nanom ye bobisa de so wo se ye mfa nsa de ma de wo sayi ye mfa bobisa mo ayi orehofo nyankopon enti se obi ye sofo na se na wura ho de ma ne bobisa ehwa ho na ekọ ti si Yesu wura ho yi na nan ye ma ne bi ma ne twa na oboro da ya ehwa ho na ekọ na se Yesu de yama ne bi amo na se oye nipa yi de so ti ase ti wo bompa ya o twede mpokwa me woni me nyankopon ti nsuom se wo se ne honhom butu nsuo ni ti nsuo no ko bompa yi wo nsuo ni me nsa na ko hwa ho nsuo na ekọ no nti honhom na ti nsuo ni mu na honhom na ohia no nye nsuo na da ho na se honhom ni nyame honhom ni nyame nyankopon de bo nsuo no de ne honhom butu nsuo nani eni nsuo na simpo na mpa ye no bokọ ase na se nyame ye ma ne nsa ne ye nkyere nkase ye ma ye ma ne nsa ne ma ne nsa papa so snap ma ne papa no watie wasem se ade nsa nko ade na asie nko a nti makoa yi wo hwie nsa se egu nsuo yi mu ade asofo no benya problem omo ni menya problem bia na Yesu ne nye baburu no nya asofo fo dia o dia o Yesu nya asofo dia o dabi na se woni mi se apam dada na wo ho na ya mamre sacrifice na mamre nko jo fa o si nyame ye ma wonsa because twede mpon man nsa because who person wasem no metie bi na ade no se wo man wo de ko kire ne sa ye den ti ye kire ne se wo de waja wo na nim se wo mpensa wo de kire den nti nka wo mpe no mfa nko ho e de ne wo meto no maame no papa bugia so na wachi wade e de ani woni se de me ka ma cheche ma nti wo de ko kire nyankopɔ wo de ko yina gongon ana onso aka asem de nem so a kire be hwem de ye nwensa o twede mpon kwa me wada woro ma won sani sase ya won sani asuo ni asuo nsa abosom ni abosom nsa moti ahene nsa osoro wisi nsa omofo nsa sasere ku nsa wo kaya nsa tadenkyira obeje nsa atoso nyama nsa kunde nsa wo baka nsa
asosu bi nsa sikadwa kofi nsa abosom ne asa matwa hye oman Ghana mu nyina mo nsane ofo ma daworo mo amhwa afi ya kakakra bi ene ne ya dafu aduonu ne senka ye lie mu de enka aka 4 days pe na nka ni gi aba ye sere se nyansapo abusu ye da no nyina ye yire ne ye ma ye sere se wo mo hwe yen wo mo yire ne wo mo ma ade bi ye da obi akoma so bia no tabi bum ofo ma daworo ma ye be sere se mo nyema yen ese mo yema yen a ene yesu ye ni beji ofo ma daworo ma ebi mu kɔ asɔre akɔte atiem ebi mu so ba mo so abɛbɔ mpaye na so ni nyinaa mu no mo na mo yɛ kandifoɔ mo na yɛhwɛ musua mo na mo bɔ yɛ mabto ma yɛ so yɛ ba maba so ofo de yɛsrɛ mo ne sɛ awumawuo kɔdaanda sikahye amanehunu abanyamane wɔhena mane kura mane konkonsa watimi wakame adwuma sɛyɛ ofo wadawroma yɛsrɛ mo sɛ nyansapa busuafoɔ yɛ ne yɛhwɛfoɔ de munyi mfirim obi a wɔhwɛ yɛn ɔhaw da ne so amane da ne so adwuma sɛm ayɛ dendenden ama no etumi kra ka kyerɛ obi sɛ memfa sika nkofie na wo de kofie a wo sika bɛhye bɔfo yɛsrɛ abusua no yɛ den ahɔ na ofiri sɛ yɛsɛ ukuro mpɛtɛ du na mu a edika bɔfo yɛ dawroma obi a bibi nti ɔyare da hɔ sɛ wafom sɛ wɔmfom yɛ bɔfo ma dawroma yɛsrɛ mo sɛ bɔbɔ ne ho ban na afi watumi atwa akɔ nanim na boa no na bibia yɛ ama no bɔfo ma dawroma ade a ha adwen a da bia mi su frɛ mo yɛ ma ɔmo kɔ awo so a bɔfo mo firim bɔfo ma dawroma ɔmampanyi kofoɔ ebesi saa ne ma ya no na yɛ obibi a yɛfrɛ no sɛ cash and carry wan fa sika nto hɔ a yɛmfa mhwɛw na nso ne nyina akyi no bɔfo de na ɛwɔ mu ne sɛ tetemere mu no sɛ wɔba yɛ mfonsoɔ na sɛ ɔfa ne kunu akyi anaa wɔyɛ ade bɔne bi tie ne kunu a eduru na wo so a wampɛ mu anka nokora a ɔba no ontimi nwo da yesu ɔpɛ mu aka nokora akwasi kɔkɔɔ se daabi woka nokora wo kunu bɛgya hɔ nti yɛnkɔ yɛ operation ɛno ne yɛwuo bebrebe kɔfo ma dawroma deɛ wafa ne kunu akyi deɛ wafa ne yere akyi a bibi nti wɔmpɛ sɛ ɔbɛka nokora kɔfo ma dawroma ma nipa ne nka nokora na fa nsa to abusua no so na nsiesie mmra sɛ nokora pie a ɔhaw bi ani akyiri bi panyimfo so ɔfe akyi eni abofono bɔfo yɛhia sika sɛ wohwɛ yɛ man mu ne aburo kyerɛ mu a bɔfo sika nni hɔ yɛsrɛ sika yɛsrɛ nkwa o yɛsrɛ buanya yɛsrɛ penya yɛsrɛ sɛ wadawroma wobɛma yɛnya ahoɔden ne yɛtumi ayɛ akoduro na waboa yɛ nuanom wɔn wɔhwɛ yɛ nyina obi a wɔhwɛ nyansapo biara no mede 30 years aka ne mfie ho deɛ mo kan sɛ subscribers wɔ subscribers aha do be subscribers ono so so yeto ne nkwanem ye masika ba ne nsem enanye obia na betimi atena se na wa pasika opabosia na odi akoto phone na okoto phone ni wi a wasa akoto credit di aguso na odi abehwe nyansapo da bi o so wotimi nya bibi firim ofo ma dawroma obi a wase ne credit obi okura wo hwe mpo na ne phone di firi ne nsem ehwe ho ofo wa dawroma nam nyansapo nti ofo yesere wo se mummo kwan to ba bi akwan ni obi ankrata asem ha no obi adwuma asem ha no obi atete ha no ade bia obi su a wo hwe nyansapo no e besere mo se ma dawroma munyem wo nyina ya bompa ya ankasa na menim se adanse die befiri maba na ye ne nya asofofo ye pa adanse na no baako osia mmensia o se minim kunu ya ne ye ko e wo wo ho nyansapo beto mu a bonse o se abnam se me hwe nyansapo bonse ya ono so kasa bonse no ono so aba betena ho bi ma me ba bia hwe mbia no o so wo US wonom na me ma me enua baako ono so e wo Massachusetts America Pentecost Church Sarah ono nso da bia one me papa Patrick omo nso so omo hwe da bia omo hwe a eno nso na nka ne kunu ne mpe saa YouTube no na emu ono mom nani kɔgye ho sɛde yesi tena se na da bia wo se wo se wo ma ne sere pa na anu se wo ye voice note bi de send na nya asem keto akra oso ama na sere saa je ne ama ne kunu Patrick ono nso ani abegye ho a wo hwe a enye asem keto ye tiene se akom nya hunhuna beti se wa oso te se mia na mum sunsun ne ba na me danso ti ade na sunsun ne ma na mi mu wahu mi ho ye hu obede na waben enti o se ye maame no ne ba ne yen ye bone kro betima ka che se ha de ankoye ne mum we ya meku we ya me ye o se ya na ma rebesi de bia sere mani ho ma me se ya se ko me mo bra ya sa prawa
Akono be no benya de abehwe. Na wonu se konfo pa bia okure tumi bia won school. Sesi su bi. Konfo papa okure tumi bia won school. Nse konfo no ji ni certificate and ekura. So ti ase. Ene ne ase wo hini we ya nko school nti ene onima de ene wanye se da bia konwa mfa school. Tumi. So nti omo ho ya obutumi omo stretch. Yeah, omo is release stress no. Stretch no go. No go ho a adwendwe bi dan so. Obi wo kora na nka de na ode na adwene koye no. Otumi hwe yen na wayi sha hawo no afiri ho. Na woni me se mefa akwanya we so. Na nyansapo me wa akyede bi a me de kye nyansapofo. Omo mo Ghana na de 31st. Da bi e koforo ye no. Obo nka abene. Ai bonfire no. Me se kwa kwahye. Na afi we de me ye no kese. Nye sikasem. Obi e ma me sika bia. Wo am waburu kire no montimi ma no monye voice message di o person na no monye ma no. Okwa betwere wudi wo ho. Ya bonfire na ye gina ho amaade achi. Ne mum Ghana fo ne omomra. Wa abra be foro bo ni bi. 31st no. Ai grofo gu aso dem. Ya me foro ka abene. Me do nyame. Nyenso me boye mpaye ho. Ne fa toto wasore na wakọ ne mfi bebiri ho no. Na just one day pe na ade bae na afi ne nko na wie no. Bomu de be firi maba. Nti ya wie de ye be sa akotena se. Asa wa bere. Ene de ho ya fi o. Se me ho ofe dada. Enwi mfata o. Kam be bo bitin so. Da bi mo o. Sa. Ma me mo. Se kam pesa me rasta se de wa ye ya. O ya rasta o yiri be ja o. Abza fati ya bom pa ye na wie e de amaya hwefo ene yetiefo mo amu achichi ene menche ye nyina sade ye gina nanom edi no na otwadi ampon ne bo nananom no saa ene mpa ye nim se nyame befa so na nananom afa so na obi ade sedie ene de wo hwehwe afi kakra aka ne atwa wie diko remfi champion mienu ene aduonu enum no obehye no ho anumunyam ede aman yenkwe na yenkoto aso na yemfa emam kura preko enim sebe odwambubu bi esi kuro ni mu awase wadore sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no akode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo ni mu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nyeye bi tontonte ye no sa na ye fa nyansapo abone ntakra na mane ye kese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de seyin ni din de obama akola wa no so pese otrimu usuma ense bratam ne honhon hia na amerika sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame